We know a network problem. Ya check akra. Abusiafo ye obi bia kwa baba GTV so. Ya check akra say the daddy e ka no ya chepa na ye wadum high court. E nana ya ne nana ya obi case no ntine ye wo ha. Ya check na ye ba ye hu say case no o matena case no so a ye family ni go inside. Family go inside because aha no mo kire say ye edum ha no court no emusa nti o say nipa kakra bi na ekofofo bi na ekontifofo no but ana ya no emba ha aha onyamba ye nti wo hwe nipa domo egu ha ya say e case no ho ana ye wo ye nana ya ne nana ya ye wo bi case no nti ene ye wo ha na opa wo me chen ye ba ye nche die ene opa be twetwe nkomo kakra na opi am ye hu de ekosisi ye amo amohwe no abotirefo mate enyoma bi ase mo ampese mo send sika no so no ema family no say de bia me catch no ne number no ho betuma send sika no si so omo sabeka me fan send me de bia me catch mo me fan send me me nipa me fan send me from family no daddy yeah we de ya mai ho akwa ba na ene ya san ba ha biem yeah enam ye hia yo akupon sir Mama yeti asese eye enne na mbeba 15 fia na mbeba adum ha ya check akra na de na ekoso a e ba bedu abe nse ye na ade ahia ye nti e bantem sisi ano ma befre abusuan bi na yi abusuan bi so omunko ko me se de me kokko no sitie no ahwe asem bi akoto mi we inside hade okoko to say contempt wo matem ti be friends asem prenai nti wa ahwe na de ne bia na ayeka se enra se mu se na ye uni police ni ba ye gidigidi pa ho pa enye easy kra nti ma yi nipa ma omo ko inside ti e twen na menye sure se ye be man bail onye sure menye sure adentia yes because we pay bail fence me hu de eko but I don't think say we benya bail we are adwenkyere ana se e ma adwenkyere e me ma adwenkyere menye sure ba se na no ye ko obu akwa hu se ekropon wo mantimi amfa na makotu nam se na cloud no na no dey so tiasie na house so de ye ni crowd papa but entimi menye sure se be ye adwuma because so dem che na
omu twa asɛm so ntentem na sentence bi a bɛba no yɛhu na afei yɛsimasie de hyɛ no because omu yi ne kura na me ne aban ne me ne nya adwene because onye save mempɛ sɛ me firi ma no aka nti na wakan onye save because of say o hwɛ dom no obi e pɛ na bo no so mu yi ne si a onye save onye safe yes nti ɛno ana waka no nti bɛyɛ a ɔmumu asɛm no nnɛ ne kyerɛ yɛ a na asomdue mmra na yɛso yɛnya yɛde hyɛ no nkɔsie no simple adi omu bu asɛm no kura na onye sure say abaya yi wonam abɔntena nkɔfo betuma di ne bɔne ɛhɔ deɛ sɛ nyɛ mbusuani no ɛhɔ deɛ nyɛ masɛm na wakum me de hyɛ no ɔno obi ku no a mɛfa ho sɛ no deɛ nyɛ m case a ana yeah because they no 14th no na 13th right the we are na enipa dom no atwitwiri sɛ no pɛ sɛ ɔmo maame bi e wɔsɛ ɔmo ma ne chance no ɔmo bɔ ne sɛ ne yam ba no yeah meka nyina ɛsɛ mekura hu me ne police ni no deɛ si yɛ mɛbɔ ana me hu sɛ police ni ne try sɛ ɔde me nsa sɛ bi pɛge o ɔde pɛge u sɛ na ase da me twi ni firi okura hu sɛ one ne am gidi pa hɔ nyɛ ize nua ɛya sanse wa boa kokokora no se kai obi de ka bɔ no anaasɛ obi bɛkyɛ no koku no wi a bɛma wodi akyire ekre meboa ebi buru nua nyinaa ebi tutimi kɔ ɛfa ho kɔdam meboa na nti sɛ nipa da sani akora a fe no wasi so a wɔbɛbɔ brapa ahwɛ awofo na wɔwu mpofiri mu si a awrɛ ho yawdie wo mu yes nti deɛ yɛyɛ bia no na meda ewiase nyinaa se sanse obia ne waka asɛm bɔne afa asɛm wɔ hu against yɛnda obia pɛ atɛntenene te sɛ deɛ yɛhwehwɛ no a meda wiase nyinaa se agya yɛse n'abusuafo gɛ n'abusuafo wɔ sika ɔmo de sika bɛfam ne yɛyi no yɛyɛ ne bi ti deɛ ebesie bia no yɛde asɛm nyinaa ma Nyankopɔn sa munni sika sɛ in case ɔmɛyɛ gidigidi bi akyɛ sɛ kɔtɔ nsɛm yɛkɔtua sika ma yɛde na to mu a na bi ɛte saa obi na amanfoɔ na ɛka ho ya adwenkyerɛ ɔte aseɛ wei nyɛ sikatua ade no ma yɛ menyɛ 2 years na ɔtwi so mu baako ana mɛbɔ na ɛyɛ no paa ya ade no ma yɛ menyɛ 2 questions na so yɛ no kwa sɛ kyekora dabi na fe aban de ɔde bɛyɛ wɔ no ɔde ayɛ wɔ ana ɛno a no na tete dia justice bi ɔsa aban de yɛ obia no ɔde ayɛ wɔ simple asɛm no wɔ ha mo ntanso wie ba wonyɛ sure sɛ asɛm de mu bu obetuma atwam life oh kroma life minim sɛ life imprisonment wɔ ha dia ebe wɔ ha wona mbusa wɔ ihu bi saa dadeɛ yeah nti nka nhyɛma no na manu ankopa ana yes ye twan de besie bia ye jane so onko a ye ni asem bia ka why say dem wo has for justice bia na mesra ban se msen komodie bi di ka koso e wo fie wa ansa na wo mu biku no eye ga no maame no oti ase so keka nsɛm bebree yɛ ebi wo social media na ho kron ba nti mesrɛ sɛ ɔmasi adefo nye ɔmodwuma ɔmonye investigation pa force on be indication obi an ho bom mu bia no ɛso de wɔn nsa kan wɔ mu ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ ɔmo follow case pa no bebree na ɛka sɛ ade ntina still na no ɔmo kye maame no ya no na me no di ho nkɔmɔ yi minim na mecho no aha mintimi nkasa bi yebusu ni bi anu akasa wɔ court da ye ma wo nkasa goye ni lawyer aban ene ye lawyer so atiase wo na afa lawyers ena put it to you na hu kromba wo keka kɔ so atiase nti ye twen ye de ani da so nyina ne aban so gya ne so wonko no ba bi a ye ni asem bi aka ya ye mfa mra bi anhye ye nsem because mami ono na ɛsiɛ sɛ de oka social media nsɛm yi ɔso ono na ɔpai no kromfo
Emma ni power bono. Two, and seven be on the charges in the baby for no so the man a by telling to no victim can send a pad in the Yajano. And then me who's the agenda now who's the agenda? Debbie. Yes. What I say, I didn't know that to one friend. Timothy to a bind any so man and coffin, Omunya Jumapa, Omun Reform. Nene nature ya, Omunfa or Musanka, Mamma. No matchroom, Quancra fast or power branch and my Yakun. That's a man. If I see Nenso so no, menya sure say, and I say, Omenya, Bibica cra, I say, the Abrante will be a yo buy, because for much me evidence visa. Oh, your pictures are Mukun, you know. Life. If I just say, some so we are there, and I'm a boy. When you have nothing. So much me for Bibiaso my. Bibiaso my. It's all check from far. Off a phone, yeah. And then you have one boy. Anna. The crapper. Yes. Now, we won't cry here. We'll be a boxer or a phone crowd. What they saying? Anna. It's because one fashion, and your man almost so much pursue your from away. Away. Yeah. One funny man. Tell them they are caught to us. Caught to Nibusa. No much any macro, no macro funny man. Anna. A damn cross will be near room if you own. Woman in Chahum video in Famra. Near her. Okay. Daddy, you bet down. I will say, oh, Niabre, and I pay why you got crapa. Na futu be na be catch Ghana police. Romunya mwamo. Na se no be so betra semisu achi. Dey no munye. Dey me le make an say, o me ka bia wo. What you say? Mo ni nkofom. Na offense me nkoka say okutua blab okwaje blab na wakata nsem no so na ndedi. Because ebusan ye Niabre. Me ka ne say enya boko sa na ye boko a nsema bebe kire no ebeji ni nkofo nsem serious ye nyamre sa wo hu abusuan akora na okura ana ya hu obi di hye so na mabontra nka nse oye kwantem kro onam kwa wotia se Samba na bu ubo se nipa no se wo teacher for bebe ti aban o man nani ene ne nkofo no ene nkofom no mo hwe asemnum poti sana de ombe bia no maye ye patentry ne bibia nka ho bio ene o mu ja ne se ga no o ma ukum o ma ga ni akora ni hu ya ye ni problem onko 19 baby no onko baby asem bia ni o na de mo wasam ye wache de wo mo am ho oh ye ni hwe ye ja ni nyina masoro Ejama Urade. Matikasa. What you say? Matikasa. Urade de chene beche. Esen ka oda. Sanity. Nipa nim bebe man for frame dia to me ni ade ade. Meda wo nyina ase abrochirefo. Men kasa bebre meda masepa bete afutuo kakra motumi ni ade ade nti amane maba fom. What you say? The American say, Madame Munas, the Bibia, what is Assemly, would you home yaw at a home printing quine in Amado Bias? Okay, that did not come with us, so can now honor by Anna. Bonamo, more Hamburg. Hamburg now. The case in Anna, so now so back. Mebako, Namaba, Muha, and I recover a mantam Maquani is here. Yes, I'm a Sarah extended. If I say, Medita, Medibako. Me Hama, Ibia, Yansana Massa, Meko. Asana Boko Hamburg. Yeah. Okay, Daddy. So now what I say, Munim the Umbayano, Yambayani Bilisi, Uncle for Bisu, a free mu. If you me new Abusiafoni Bicasa, Mecasa. Say, in Kofoni be 8 to talk. A victims, mechanism more bono. A bit to talk. If we pay. Oh. So what's a sassy? And there's a home to my gon Titian. I cannot catch a parfait never. Nakasi. Say Hamburg of 40 years, they know me. Madam Catcher. Listen, Nakasi. If you have a cohen, a baby, a befa. Dear, dear, send me a wife who charge a 10-year piano.
Sa. Oga kura ni nsie ne china. Kopim say ye hunu final decision. We did 10 years of prison crowd over them. They told me fear wa buchi nya de fence e de aye ne ho adwuma. Okay, daddy. We there aboafo nso na ebi pese mo support wo. Mehu wo there. Se mommy number no wo ho a. Yeah. Ka betimi dia ma omo ananka wo pese wo send BBC so a. Okay. Che ofre no ba on. Anti no ye di nkomo daddy betimi afre number no de number na mom. Abusuafo obi na ya case no eno aho na ye wo yi. Ha ye adum court. Anti wo hwa abon se abusuafo ahia. Ba case no ma frɛ a omo inside a omudi asɛm no. Omudi asɛm no. Omo frɛ case no mo inside a omudi asɛm no. Ti wo hwɛ machi abon se asogers fo eje na machi na akyerɛ sɛ ye wo adum. Ti abusuafo ye wo ha sɛ paneɛ mpokura tɔfo mai me de bebrɛ mo sɛ de bia me ka no no. Because case we dey ano edene na yawdie bi wom. Nti wo sɛ ye de ne kura to ba bia ne kura no eda. Sɛ de papa ne kan no sɛ so ba no wo so ba ne di bim na mu gya na emfa abusuafo ho. So di phones na mo de no betum a omo de omo wa ha for justice. Nti ba bia ne kura no wo no mo de omo hia. Eno a so nti na ye wa ha. Nti yenkɔ na abusuafo ma mo busa eye oba ne family ne number no na omo ankasa emfa emma mo. Na mo hunu se in case said ye wo bi abese wo de ma abusua ne bia no mesrɛ mo maka kyerɛ se men sendi ensimi so na me di a medi me ka kyerɛ mo bachona mommy number ne 0243 48 0243 933 780 eno ye mommy number edin baba Christian Apia 0243 933 780 edin ye Christian Apia ena ubetimi nso aya ama number we eno ye meme number wow number 0243 48 8051 edin ye Sylvester Apia. Okay Sylvester no so ye Sylvester yo gina me nkyɛn so ye onua panyini wono so na egina me nkyɛn ti abusua ye wa ha sɛ de bɛkɔ so bia de bɛbrɛ mo ti ani abusuafo ni bi didi nkɔmɔ ɔba ne side bɛma ne side obi ebenya ne bia ne bedi nkɔmɔ.
strong. abusuafoɔ sɛdeɛ mesika kyerɛ mo no sɛ yɛbɛtry sɛ yɛpaneɛ mpoko atɔfo ma yɛde bɛbrɛ mo ɔntina nnɛ no yɛsɛ yɛkɔ life no na mahu deɛ ɛkɔ so biara wɔ ha ɛnɛ yɛnyɛ ne dad biam yɛkɔ ne life na mahu deɛ ɛkɔ so biara wohwɛ me kyɛn a ɛyɛ obi ne maame ne sewa ɛna ɛte me nkyɛn no na no mede ne baa so ma ne kasa bebree ɛnɛ no deɛ ɔwɔ ha biam bɛsi ɛne ne twetwe nkɔmɔ akra yɛbusa no deɛ nti a ɛnnɛ ɔbaa ha ne deɛ ɛkɔ so wɔ ha pɔtee mɔmi yɛde yɛma yɛ ho akɔ aba yɛda sɛ de biara no yɛfrɛ wo a woba na wagye paniɛ sɛ ne yɛmbra wo nkyɛn ne mbɛtwetwe nkɔmɔ yɛn nso yɛda mase paa sɛ bo nso ma sɛ ma da agye di akyi saa ɛboa yɛn ɛma amanfo hunu ne yɛkɔ sɛ nya mo anka bi no mu hunu de yɛkɔ yɛn hunu de asi yɛn mo nso yɛda mase mɔmi anapa deɛ hu wɔ na deɛ nti na wa beba cho me bani wie nti ana yaba ebrada no yɛkɔ akropɔn court ɛna ɔmo sɛ na ya wo yɛmrɛ adum ha ɛna yɛde aba nti yɛhwɛ ɛno anti ne yɛwɔ ha yɛtwɛn wɔ na aba ha no wo de so wanya kwan nwura inside ne bi beba cho ɔmo sɛ ɔmo hia nipa 4 nsa yɛ dɔɔso ɔmo nkonnwa no bɛyɛ ma nti ɔmo hia nipa 4 ɛna ɛne aka na tena kyerɛ ha ne nipa 4 na wura yɛtie mu ayɛ ɔmo de bɛba. Okay, nti mommy wo dwene sɛ case we dey nna na maba no dwene sɛ sɛn na bɛba mo mbɛbu ama mo ana sɛ oba no bɛ side oh me pacho court asam de we ya aben no enye na ne yebebu a ɛyɛ kwana bra wo mu yɛ nhwehwɛmu wo mu hwehwɛmu a na de yebesie no de mbɛka kyerɛ bia ɛbɛtɛ mommy ɛna no na so won kra bi to oba na o social media no wo kono na o kan sɛ so na pa na wi no na so won komo bi nsɛm bi ka kyerɛ no ah ɛna sɛ wano wo say nipa no na wo be ma wo na na aduru wa bua kwara no asam no no wo ka kire ye no wo be ma na na aduru no hu sa akra na bo gate ene wo pa na wi nti ono ana pa na wi nti ye mfa nkokot won de ne ma wa abruchiri ana afa wo sa me sa betena no asam bie mo social ayi ho no na wo say na wo da ho ene wo te se dwram ene wo kra bi nso wo mu fie ye frɛ na fie we ni so wo kra na ye dwram eti we ni se ni nua sto na bia obi bu ani afi otesana na ye tie mu magimio na nse asam na wo kan first no nyano na wo kan wa change wa no ne ya wo kan no na asa wo kan me hunu sa asam wo kan ye no kure na wo kan we ade che no aka wanyu no no aka we ya me kura me ntia sa police furniture na sa ma no so pa akura na bi me ade wuye asa mo che no a voice na mo kuma akura na nyina mo nsa baka wo sa ma me no so mo nche no ana wo na wadidi me no wada na ye yesu ye nso gugem ni yesu ni ye di abuada no nso didi me no wada edi entina so na me to ko pa obi ba wi ni ya chinu bunu kuna court be ja am sa me ntra fie ni di me na wa bra wa makum obi ba David eti ma me no si adefo ta bua ko si adefo no mo pa ma me nkyere mfa na mra e centra ha na aso mpanimfo no be ka ye nyina ye ntie bi esa ha de oba na de mo ba ha on okay ese de ma me na pe so mo chi no de ba ha ya so obo boys na mo ka ho mo nya ma me no mo be hunu boys no sa boys ni bi nso no mbenya wo mu a bi wo mbenya no bia wo mu nche no so wo mu chi wo mu edi sansamo ni we ya abusua no yakoma beto ye mo de mo pa no mo sa wa bu aba amra so aba se ngum ni pa wo kum ni pa nti aba so mu dia akoma na be kofom
de ya hwehwe no boys no mu maame no wani mu amo eti mo chi maame na oba kire se wani we ka ho ma akọfa wo na ya nso ya koma ato na mo nchi wo mo no wo mu ne nam ho sa ade a setam bia sa na abufu ewu we de nchi wo mo ne ya koma nto de nyina obi abusua no nyina de obi ya pa no so wo mu nyina beba abedi abansam na ya koma akọfo okay na mo so etoto no so obi amfa report ayi bi amba mo ho obi ameka ahwe so wonde ono ne ho je no wakom ne ho a obi ameka ahwe nkyere te de na yeto ye baabi Committee ene de yaba onche asembe na beka che Ghana for ni abuchifo ni Ghana for mpemfo mo ka bi wom asembe na beka che wom mo ka bi wom de me kan say asem we ne say mo ye nhwehwemu wo mo hwehwe ma na de no kra nda ye mfanto ne ye yakoma nkoto ana Ghana for nso ye da obi bia se magistrate for lawyer for judge for edu obi bia se wada for nyina de obi bia se but asam no de o mo chi ho for na de a ya kura ya da ya beda pa fisa case this obi ani wa ya busu wada na ya no ma gye ne nkwan free ne nsa obi a na ofie ho to wo mo chi wo ma akoma no beto Ghana for edu obi a se abrochirefo a mo fra ya chechire ya wira ya da obi a se na ya so wa na ya ka se edu obi a se nyame nhyira obi a nyame ma mo nkwa ani ahoɔden na mo nkɔso nye mo dwuma da masemo ma aba nti abusiafo se de esi kan se obi obi musician ana otonwom no okọ abuakwa allege se de ensene ban court mo kan nwie hanti de eba ne se ne mpranchen na okọ allege court mo kan nwie na mo kire se ye pa ne konfo na ye bu no na ye ku no eno nti na ne ye wo ha na oba no de asem no aba adum court se on prebe emano high court so on prebe emano nanka ontena fie nanka omra no medi asem no na onti no no de ba ha na nkyiremu nie eye akropon ho no court ho no eye district court judge na wotie agwamu no oni hu tumi se ko chikaka na mimpie oni hu tumi se otumi prebe ema nana ya dabi ena wosan ni hu tumi se wosan ma ye jeli no ontumi nyesa ti de wo se wo ye no se be ye hwehwemu nti some ye appeal no se bia mbekọ no sa na wo se eba the more na mokọ ni nyina no bon se wonya information ni na onna transfer case in the high court sana law no etie nti no ontumi prebe ma no nti na eye na na ya abusuafo no eye ne lawyer no edi america de aba adum high court se omo prebe ma no but mimi de mehwehwe mu ni madwene se omo prebe ma na enye cause oba no onye save na hifa call betena che bia ofiri ekobe fufuru to be free akra na aba anaso betena buakọ ha na mo de ne bete onye save because obi hu na obeso odi oba ibone se mo amohwe akropon ho 13 fia na nipa bo abotwi kura ma no mpeso mo che oba ne bo no ma me bi kura de o se omunja no na omo bo ne se ne yamu ba no omo bo no pa ono na ni bra bre hard no munja no omo bo no ne police for no na hwe opapa nso a ono so ani bre den police ni ba ne se o ma no enwura mu o se hwe won ne hwan na aso ma me nwura mu debi utumi nkasa asem ne nkyere me one ni mienu pa aka no se ade ya o ma ne ben no debi one no ne tutu bros o echese abusua no eni abenti abusuafo eno anti ne ye o hanti ye make sure se de be koso bia ne mama mo hu ye ekoso bia e wa ha bia na se de misika kire mo se era mo so ase se views mo share content ni bi ma ye na mudi achi se mo hu ne kura bia wa ase no mo mu ni ho aye ni ho an sa na tie de obi bia so ase ye kuso ye be koso ha bia de bebre mo police for this.
nti abusuafoɔ sɛ afei na wajoin ne life yi a wohwɛ sogyasfoɔ ɛyɛ ɔmo a mowɔ ha yi a ɛnyɛ bɔne kwan so ɔmo guide sɛ basabasayɛ biara ɛnsi because ɔmo nyinaa so social media ɔmo ho deɛ ɛkɔ wɔ case no ho sɛ wohwɛ kuropɔn a sɛdeɛ ɛsisiiɛ no a ɔmo nyinaa hunu deɛ ɛkɔ nti ɔmo nyinaa mpɛ sɛ basabasayɛ yɛ dɛn ɛbɛsi ɔmo nti na ɔmo bɔ ho ban nyɛ sɛ bia mo wɔ hafo bibi daabi nti wohwɛ baabi a ɛgyina yi a aha yɛ Doom prisoners mahu sɛ nkurɔfoɔ comment sɛ aha no yɛ style bi ɛyɛ Doom ha yɛ prison for no ɛhɔ na court no wɔ saa na ɛteɛ nti nanaya ɛne nanaya case no ɛyɛ wɔ bi musician ɛno nti na ɛnɛ yɛwɔ ha deɛ ɛkɔ so biara no yɛde bɛbrɛ mu sɛdeɛ mo no gu so a mohwɛ no ɔmo wɔ inside ɔmo di asɛm no nti yɛne abusuafoɔ no bebrebe na atwetwe nkɔmmɔ yɛne bebrebe na atwetwe nkɔmmɔ wobɛtumi asikepu no akɔ w'akyi kakra wohu sɛ yɛne abusuafoɔ no bebrebe atwetwe nkɔmmɔ nti afi na woba so a deɛ tie nie ɛyɛ wɔ bi a yɛboo no ɛyɛ allege ɛkyerɛ sɛ ne mpena a wɔne ne te a wɔkɔɔ ne nkyɛn no allege no ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ court ne kura bi anya ndaadi yie because ɔbaa no ngye peniɛ sɛ still naa no wɔnim wɔ bi nti case ne kɔ ɔmo boo no ɛyɛ wɔ bi iku no ɔmo boo ne kun no ɛna
akuropɔnfoɔ bɛfa a ɛyɛ nana ya ɛde ne kɔɔyɛ nti akuropɔn nana case no wa no mu di asɛm no nti deɛ bɛyɛ ne sɛ day no mu di asɛm no ɔma improve bay ama no na mo inside hɔ na ne lawyer no ma no na nka ɛyɛ nana ya tumi firi fie ba na nka obidi asɛm no but judge no ampene saa nti ɔmo tena so na ɔmo tu hyɛ da ɔmo tu hyɛ da sɛ ɛyɛ 13 fa etwa mu yɛ na ɔmo tu asɛm no hyɛ da yɛbɛhu ano sɛ nana yɛ asan de case no aba adum high court ɛyɛ ne lawyer ɛsan de case no aba adum high court sɛ ɔmo bɛpiri ama no maame nkyerɛ mo ase na mo nte aseɛ sɛ dem si ka me di kan kaayɛ no akuropɔn hɔ yɛ district court yɛn piri district court yɛntumi mfa obi ntum sɛ yɛ sentence no dabi ɔmo ntumi nyɛ nti ɔmo deɛ ne sɛ ɔmo yɛ nhwehwɛmu nti na bay na ɔpere no obetumi anya kyɛ de ne ba adum high court ɔmo betumi ama ne bay so ɔmfiri fie mmra nti ɛna abusuafo no so ɔmo nte aseɛ nipa di bɔne se ya ɛwɔ sɛ ɔdɛm kakra ɔno nti na ɔde case no ɛba ha nti akuropɔn no kora na ɛwɔ no ɔmo yɛ nhwehwɛmu kora akyɛ ansa kora na ɔmo no de case na ba high court ama high court mu no na apere sɛ ebi a ɛwɔ sɛ gyeli na matumi agyeli no baasa ɔbɛpiri bay no district court wɔntumi nyɛ saa adeɛ no ɛbi wɔntumi nyɛ abusuafoɔ yɛwɔ ha sɛ deɛ ɛbɛsie bia na ɛdɔm nti wohwɛ nipadɔm yi a atwa ha ahyia na ebi tete ha ne apolisifoɔ bɔ ho ban yi nyinaa na ɛyɛ sɛ case no abusuafoɔ ɛna ɔmo ba no asɔ ɔmo awie fakɔ ɛna ɔmo ba no asɔ ɔmo awie ɔmo awie nti wohwɛ abɛhu sɛ lawyer Kusi ɛwɔ mu na sɛ bibia ɛkɔ so kama nti saa na teɛ ɔmo awie case no abusuafoɔ case no ɔmo awie but yɛwɔ ha sɛ yɛbɛtie na yɛho deɛ ɛkɔsi yɛ paa pɔtee ɔno nti ne yɛwɔ ha ɔmo de awie sisia wohwɛ lawyer Kusi a ɔne gyina mu no lawyer Kusi ɛne gyina mu no as was it 2 weeks time and I'm saying so and one thing is that
But my mommy in Pina, your information, clear information from our why. But some of them are doing the Abacasa. My mommy is some P. If I say lawyer snip, yeah, my mommy is some P. Why? I say, me clear information. I say, Nick, I say, they are doing the Casa. So I say, I will Pina, or more information about. Who the can say 2 weeks in say in the crowd. Because it is here, or banner side no castle, where I could see castle 2 weeks time. But the same when the cribio. Okay, we see Nanaya family should stop wasting justice time. Yeah. When we say commenting, sir, but the Caribbean Nimusa, or meet me at the beam. Your case be an SDC no. Aha. And lawyers no. Nanaya am lawyers no. Nanaya am only. I can't say Nanaya. Lawyers in any day pa. Lawyers no. Lawyer now wafano no. Or lawyer kesiye pa. La bibintina omode lawyer no ate. And then Nanaya. Will be a 7 American. Case na so me dey awie when we say omo pie omo say omo can be say 2 weeks but you be say nya clear information if you answer e busa for na mo na mo so mo hu ide na e ko be say nya clear information ti me ka say the friends ni bi wa ha na ye ne omo so entwetwe nkomo obusa for say the music no the best friend na wunua My childhood friend too. the childhood friend. Pictures be on the send me so on so credit movie. And no na show up ha some better branch will be a chi a musician a chi. Na on be so hu ne kura bi e wasim no. Nti ne be say no twetwe nkoma akra. Na do no so ni fa hu bia no oka. Boss. E ma kwa ba. I just so. What you didn't say? From Bismarck, but the war great in there, and I do one other from here, Babao. Babao. Yeah, I don't know yeah, those times. Was a great thing in I in the way, and we are you much at here. We show t-shirt and say will be no this side now. Yeah, because me na na fin kwa bim, anya nchen kwa. Je fan se me nua kwa no. Okay, case no what you say? Okay, actually, maintain and tem. And I could say, yeah, it's my team has connected back to the group, but not knowing it's about the two group in that. But now with social media, I'm one of who say I reflect to net and so. I'm saying, and I'm a friend, my other colleagues no more Greek, no, I'm so. Son, I'm a free group when I'm so. My phone is saying, you know, my free, no more say me back. Until when I'm home more videos then. It was horrible. So who videos say o friend them with them no dey na we. Like I said, I was shocked. Shocked because Nipa yeah bono. Now the way I will see team now nobody is having a pity.
on him. I was shocked. And I was shocked because Nana ya mimi nim no onye comfort. Obi beka say bia wa wunti na ana woni ho nti na wo beka say wo yesi ana but Nana ya mimi nim no film kra bem no onye comfort. It has always been entertainment. Ne dia ya sa enum se kro no body eno de baby adem begya bia me sanity. Mesia media for yensa kan ne se oko eye ne pranchen ene ye bo no na oko no kono ankasa kwa de ne nyoma e kan ho aye ne laptops ne HS to obi ko bi pranchen a otumi de sa nyoma ne ko eno so na e me nwanwa kakra no on say okay oba kuma so obeye some promos and other stuff into definitely sana nyoma ne de wontimi nkonya ne ho ene ye say kuani so ko afuma sabi wonya ne se kan ye de e wo ho it is sana nyoma na ne kan ho de me anya me nwanwa but as to say ebia wa ma busuanya anya we say wa ye de waba ba bi say ana say no eno na ebia e ha adwen kakra se ye hu wa ha eye adum ha nti eye abranche wo bia nti na yenim se wo ha ti ge na be ka kire eye ahwefo ne abochefo no mo mutiem ne meka ne say sa asemo ya si ebetima to bia iti e ma ne nye say eye family and friends nkwa na ye fight for justice obi bia o ba bia ebet wait me pie o call ba bia pa obi konfo una wole nim konfo na ya ebetim de ahyew ebetima to bia nti ye nya rise for justice for will be was ebetima to bia ti de meka che Ghana fo nyina no na mo so a ebo no eno so omo no kra de o masem de omo no say no ye che o ma nse say ye waste time na ye be di asem no cause sa wo say sabi no kra no ye gitum so ye comfort kra emra be ne ma kwan say bone kuno emra bia kuno fine watch no ye comfort de na wo say wo ye itina police station wo ho tu tim de mra sha wonsem ebu obi kuno de a there's no need say ye che kra do be gina wo di wa asem itu omo no de me sure say emra no mbedi no pepepe say na yesiki for justice no sa amra kwan so a ene omo nyina ndi na omo a ebo no mo se monya ba ko na omonya mu bi omo aka no monya obi abi nti a nya ne so omo aka no de omo adwane but minim say ye de ya ye be che omo ye nya che ba ko no de wiase no etwa kɔ no ho asa besi na chi baabi a wo hye bia ye de ya ye be che wo I say the here tutu pa eye anaya na wo dem no but me worry ba ko ani pa yen sanche na say me worried eye anaya no asew no cause ono so ye victim asem ni see no o ye nipa on according to interview you also on the pie no comfort na say wo pa obi comfort na amanfo aba na ye bo no na say bi moja e free mu no oba tanti wontimi kwan kas oh eye mo fa no ko police station mo ahwa me abu nipa na kono so ono kwa no o first hospital say e chi no but ena meka no mo de say memeji mu di mo betuma bo apia omo asabi omo nim mra no say nti o say ija no na mo sa na menya mra nimfo but sa woman de to me knowledge no also no so ka yatima chi no also no so ka yatima chi no ise bia a lawyer or any law person be catch me say yentimi nche no fine man de meji atu but so far sa no wa pai ni pa no comfort na me abu na kunu ni de o se eche no ye beda wase say ja wo so ni akasa na mo so efifiri mu no so because mo say victims ni bi so ewu what won say ade no ba cho bra say akra won say ade no so bra say na omo no voice noise no ba cho won say ade no matibi ana me hu bi but me obi a me pese ma adwen be ko ho sedentia say say obi awu obu ni bi na wawu me hu ne say ni nyina ye freestyle nipa wawu de bia na ewu na aso no but omo pese asem no na omo divert ya adwen fi ho de wawu de mfa ne ho so obu ni bi so ye de so wabu obi aku na usu wu ase nya hwe nti ono kwa de pese de ma adwen be ko ho no on pese omo ya adwen ye no de sa na me hu no say si we ya wu na de obo no ba ko ya ba ni nyina ye eni omo mpese omo ye no omo de katakata so but emfa emfa
mo de mo wa ha for justice and wanting our so uta unia na chidi besi bia no about justice cause me betuma to me and betuma to bia and asem we asi enye last say wobɛka kyɛ obi sɛ mo nkwankwada na kodonkua nkyɛn and the day besi it is we asi no yamfa we anya president ansete ama obi ehu sɛ ye chikromfo ayemu no anaso obi koya de ayemu ne nkuna saa na beto aso cause enya de a we betwa to sɛ be man kwada oba nkyɛn and ye bɛkɔ so minua na ya de ekwasi ye kram sɛ na de kyɛ ko obi kwada oba nkyɛn it is a yamfa we ansete president ni amamra na ankɔ ba bia da saa na beto aso Tabusia for nana ya case na nso ne ha wo hwɛ branch ye wodina nkyɛn a ɔno so ɔyɛ meka sɛ woni apɛkopɛ obi di agro for ne crab ma beduru na abusua nim ne de ɛni bi ne kan sɛ family friend no abusua nim ne pa de metuma ka sɛ ɛyɛ fie prɛkopɛ nti na ɔno so ne nsɛm ɔno so akanye na de na abɛka kyerɛ ɛyɛ Ghana for no bia wo last words my last words ne sɛ yɛ da ɔmase especially the media to you especially say me follow page no anytime baby am or bibia to form bia na mama obi ahu de tuam nti da media ni nyina ase ene obi bia where the all paper say oba be the case we achi am fight for justice e do obi bia ase obi bia wo fi a o ka so wa hye no about time for monsoon mo ma video mo nyina ye do mo nyina ase omo fa mpai bonta achi ye seek for justice ye nim say ye there ya victory ne there it will be ours and for all Ghanaians that's all. Yes, that's pa. That's it, ja. Only a dinkomo. That's pa. Enti abusia for say the AC can say mo hwe mo hu say omo pie out. But mommy na nkasa no mbai. Ene say abusia for akra no mo mba enti e twen so mo so beba. Say wo hu so a betumi akobak. Bo hu say omo pie sa. E bai e ma mete say ono na e ka say 2 weeks but me say me this information beba. E so me hu information nkasa eye de ekoso inside ife abusiafo no ano nti no abusia ye wa se de besi bia na de bebrem ye wa se de besi bia na de bebrem eye be ma na abusiafo no mo so mo wa around kese pa oba no side fo no de ase omo lata omo chihye kona omo yom anim sa cause omo ye mistake a manti etwa ha hia bebebe yi anhwe mo dum omo pa serious omo bo omo serious nti ebe na lata sa mo so mo hye nchen sa ebusia ye wa ha se ye be koso wa dum high court bia de bebrem se de mem sika chem se asogers for anaso ho osmo achi no eye adwuma no mo ye ma ne nye hu omo ha se basabasa ye bia ensi omo ha se basabasa ye bia ensi anti ma bibia embo hu anti ye be ebusia fo na ye no ma twetwe nkomo se de ne sika kire mo no Eti mu nyinaa no mo hwɛ sɛ mo bɛboa na mo ahwɛ ama de ɛsɛ no ɛsɛ na de atwa sɛ yɛhwɛ na nokura no ɛde to no yɛde to na ɛboa mo sɛ ɔgana mpanimfo mo nyinaa mo mo hwɛ fidie mo moa na nokura no abusua ne sɛ omu ni bi nti na ebebu asɛm na yɛde agom so na wo so yɛ panim sɛ mpanimfo no mo twɛn ama sɛ bio akufo adoba akopi ba bi ne apa no kɔfo ne abu na kuna ansa na asɛm ɔmo ne aba sa asɛm wi ho ana ɔmo twɛn ma mahama ba akopi ba bi ne abu na kuna ansa na ɔmo ne aba asɛm wi ho ana ɔmo twɛn ma kɔfo bi ne ba anasa chief kɔfo akopi ba bi ne bi ne ba bi ne ne wɔfa ase bi akopi ba bi ne akɔbo no ansa na kase bi a saa de ɛsɛ mi ani kɔ ho ana saa de we ya de a eni kwa sɛ Ghana yi yesuru no Ghana ye do nipa ye hu so bi kwa ho acha ne nyina ye ɛboa ɛde de aba ne sɛ obi hu kyerɛ no kwa ne atamfo ne etwa wate ase nipa no wo twa no ntimi mfa nya adwe ma sɛ ebi o mienta nipa no kɔ hospital onte sɛ ma amene mom sɛni iska nsɛmfo ne nsɛmfia akwa o sɛni iska fa fe ne Ghana ma e fɛ asabre ma bi o so kondisa ma sɛ bi o no asa na o bo nipa no kɔ me kuma kwa me timi me adai nsɛmfo ne sa na nipa tia na mudi sɛ yɛnka bi enche nipa
dia bɔ ne kwan na abante no wayɛ mo fa kyɛ me ko ni makasa sa fe me makoma kora yɛ me ya adan na mo yɛ saa eti mutimi nhwɛ ma asɛm da so na abai saa me ayi asɛm yɛ kɔnɔ bra eti ato yɛ ntimi hu asɛm we emfa asɛm we emfo mo ni mmia die yɛ akyi ama asɛm we yɛ hu ba bia da na yɛ ko bi abra nkyɛ sɛ ɛnyɛ wo fa ase wo ato no gyina wɔn ɛnyɛ wo nua ɛnyɛ wo fa ase ntino nti ekosim na ebeku nua na nsa na wahu sɛ ade we sɛ serious wo adan na nipa yɛ saa ne atia de nipa hwɛ ne yɛ kɔnɔ bra isa so na abai saa me yakɔ akropɔn bɛ 2000 bɛboa yaba ha so 2000 yɛntie obi ase mmara ne hwan ne sɛ nipa no ɔbaa yɛmfa obi anyina akadaka mu ɛmu sɛ yɛ dɛn because sɛ saa ka kye no ɔka ho ɔno na bɛka ne deɛ ɔte yɛ a ɔmo dem sa ka aberanteɛ no ɔne yɛbɛte wade asɛ nti na me sɛ ɛmdɛ sɛ yɛakye obi aka ho because nipa ko na ɔka ho no ɛbɛbusa sɛ ɛyɛ den na mote yɛ a mo dem sa yɛ den ɛka nipa ɛhɔ ɛna ɔno bɛkyerɛ ne deɛ ɔmo yɛhu sɛ asɛm no ɛyɛ nokora na asɛ yɛ nokora nipa na kɔ wia deɛ okɔ wia na wɔyɛ fa mo fa nkyerɛ ɛno nso ɔmo hu eti deɛ yɛsrɛ abusafo obi afa de ho nya asɛm mu asɛm no ɛɛtan na abufu na ebetuma to me wɔfa ase ebetuma to me nua eti a me di akyire no yɛhwɛ sɛ nokora a ɛwɔ asɛm mu bɛdɛ ɛbɛda adi Oko president Lakasa. No, kodi unza wa bre ye jaw mo akọ enche be ben won yakoti de be so. Ye be sa abapie mu. Ye ni ahwefo be nkomo na ye kọ de wo ka de atwa to ba Ghana so wa do mu nya so won ta mo chire mu. Ye wo ka twa to ayi nya wo na fe en pampe ma na. o sɛm de obi adu sɛ me heba na me yɛ wokɔ adu na me yɛ first manpower obi wɔ ha na bi a sɛ bi wɔ ne me ma asɛm ayɛ mmerɛ wɔ mpamu a ɛno ne ade a me yɛ so ata bogasi omu nyina afra bukyire ba ɔmo frɛ me ma ayɛ hyɛ nu na yɛ de asi wɔram de aboa wɔ so ata ase enti ebia na obi wɔ ha o hia me ɔpɛ sɛ ɔfrɛ me na bi a nsɛm yɛ aka yi anaasɛ bi a don kwa na bi ɔpɛ sɛ otie mu yi a ɛyɛ 0241 74 06 09 0241 74 06 09 nti abusuafoɔ yɛwɔ ha yɛgu so sɛ yɛdi akyire na yɛbɛkɔ biara na yɛde brɛ mu yɛnduru ha ntɛm yɛbaeɛ na aberanteɛ nana mɛka ne sɛ anayɛ mo family ne nanayɛ mo family no wɔ inside yɛnduru ha ntɛm nti no yɛhwɛ sɛ ɔmade awie sɛdeɛ ɛyɛ lawyers for ne pieɛ no but ɛyɛ mɔ wa sɛ ɔmo ankasa mpieɛ nti ɛwɔ ha sɛ ɔmo so pia ne agye mu nkyerɛmu ne deɛ ɛkɔ so biara no ɛde ama mo asɛm na ɔmo kan ne yɛngye ntum sɛ 2 weeks no pɛ sɛ ɛfiri ɔmo ankasa no na ɔmo ka sɛ bia ɛyɛ saa na ɛte a ɛsɛ ɔhu sɛ nipadɔm atwa ahyia na mediafoɔ nso wɔ ha a ɛyɛ aberanteɛ nanayɛ ɛyɛ wɔ bi ɛne nanayɛ case no a ɛwɔ Adum High Court ɔno nti na ama yɛgyina ha Boys, welcome to the app over here. Abusuafoɔ yɛhyɛ sɛ na sɔfo inside
Daddy, now we inside me. Ah. Sisi ade ni abotre. Okay. Ni abotre me hwehwe wo binti, ma me hwehwe no nwie. Why? Munya abotre. Why? Anti bibi koso kama de. O mu guso. O mu guso a o mu nwie ye. Enti mesra mo munya abotre. Ye pon a me ne mu nyina ebedi nkomo. Why? Enti mesra mo. Mama me bre me hwehwe wo binti na ama matua. Court nyampon. Na ya frɛ mo. Ya frɛ case baako. But aka get no dear no. Aka get nti e first case ni say e be frɛ mo. Nti e no na ye hwɛ say e be frɛ na ye ho di besie. Ti munya abotre. Lawyers na pie na nyam de na. Da bi. Ti munya abotre. Mo say be kwa mama. Ma me de me court asɛm no. Da bi a me ka sɛ ye ma wo bail no nkyerɛ sɛ wadi bem. Ana wadi fo. Nti bail no de om de ma no, om afa ma no. Ne nyina no ye twa justice. Eno na ye hwɛ. Nti bail no de om de ma na ye ni problem. Om afa ma no so ye ni problem. But ye hwɛ ne sa asɛm no ni die no bɛkɔ no kuremu. Nti mesra mo me hwehwɛ obi nti ma be na wo bɛboa mo. Eja moma me nwie. Me hwehwɛ obi why mesra mo. Ebusia for say the AC call ha no no. Ba ko free court ba ye no no. Ba ko free court ba ye no. Baby a free court ba ye no no. Ye try say say omo mu pie ba ye no kwa na enye omo a. Na different no so na ya asefofra no mudi. Ti na nye ana ya mu case na afi kwa na ye be free case no. Ina be gina ha che. Munti ne wa ha. Se mu ni ho a ye ni ho. Ti ne be koso bia ne be brɛ mo e wa ha. Will be father and son a wahai. I said yes, see, was any back pay and any trim come or catch on the young boss and a case and friend. Daddy, I saw much. Grandma, got last week in Chester. Yeah, heard Dombaka. Some can be a woman. Did you be Sibian? I think I can say the amount of Hatas road. In SMB Abeka. And none of my friend in Tempao. The free bed 9 economy free. And I see our head time as a coach. Okay, till more for justice 19 hours. And one to need now. Now, panic or Casa say, Omujano Crana, and Hamo, Modian some almost 5 free beyond the credit to be under credit. One in the agony. Omujano and high. See, a general interest here, dear Samuel. Anna, see, Unya Bill and no interest here, dear Samuel. What I say? You know how be as a say a woman. See, I'm for Bikran to more than 24 hours in Hong Kong. So I said, but we're more than Tiano dear. Or who can see which madam bay, Conabras are by 4 months, not 6 months. Sunny be a dear 7. That we might drink Sebia Mechene say, or by your Mujana, when you save. Some of them are Mujano. I buy him to a Jan and you save with the woman. And when you have a friend, may be best rate, you bet I say, Mrewa. And when you so Jan never you save with there, and when you just over Jano. No, couldn't baby. Eh, how much so? Oh, David. If I had Sanka, that thing is your bread.
Daddy, abusuafo ma wo so bi comment. Ada why you call out fan na? Awo bi fan. Because when you dey pa. Adom. Adom who me say no. Oh, tempted and why very careful. Means nothing. Yeah. The humble fun be di ho dance here. Umbedi. Oh, na me wait team wa. Now what's our duma? We cause trouble. Trouble. Ntimi nkama no ntum. Sem bie ma no. Ade no ko yeri amekasa. Ana yes. Ebo mpa ye. Bibia wo abansem. Ye ni help. Attention no ani. So the last words are no. And ancestor na no aban IGP. IGP de ono ati bebre. Wo mu hwem ti ba o miss. No kro be daddy. Sana me hu no. Abusuafo ya bo papa ya atumi say obeso be kan sem bebre sa because e wo court. Mun kan ye. Ti obetumi aka na matena. Ana yedi nkan na di nkomodada. Ama nsem ya mibusa bebre ho amabusa no. Ama wa hyase akeka kan sem bebre dada. Nti hu hia se ene ne di nkomo ekọ achi bebre. Se fi na wo ba so a ma me san kai obiem se mo na mo kase case na de ntina. Omo de free akupon na aha no medi case no. Akupon won e district. District court no. Mo amunim emre mu se de sitie no. Ho yentumi ma be ana se ho yentumi njeli obi. Ti na wo se oba no edi case ni ba adum high court. Ha ne mra ma ho kwan se obetumi anya be. Nti na oba no edi case ni ba ha. So betumi anya be na ebia wa free abafie na ofifie akọ court no madi asem no. But on betra so ba akono last week no yam farmer no yam man kwan enti na enne na 15th year na omo de share sen koma betena so na nka ya hwese de be ne be mana ana ma menka mo biem se eye akupon ho no kra no de omo ye kobra no mo di se omo yesa because omo de ye hwehwemu ni CPB a omo no mo be direct case ni mo de akọ high court enti ho na ebetumi ajeli no ana se ebetumi afree no so no muni option bia se ebetumi afree na na so betumi ajeli no omuni option bia acho what ase sa na case ne tenti no mo am wa chire ka se ase edi ni baabi 2 no nye baabi 2 bia na edi no baabi ba ko na eya kupon ho na no mudi no but aha ne de oba no mom na de aba so PB na aba be no mo hwe police fo ejina yachi soldiers fo ejina yachi a enye bone kwaso omu gina yachi se omobo eye haban because omo hwe akupon a na gidigidi ne doso dodo na nkofo try se nto omo so aba ha bobo ban se basabasa ye bia ensi anya ne bone kwaso ana manofo ye mo fa ncheme ba kofo bi na mo pie na medwene se eye oba no lawyers na omo che se entisa na mo ni di case foforo efi no mawie sa case no nti efi na mo ba be fro oba ni case no mo nya mfre efi no ba be fre nti efi no aba so ase na information etie eye obi a oye musician ene na ya case no eno nti na ye wa ha se the information bi be call ground bia na bebre wo so bi pie anase bi bisa na ni na ne bebre mo hu ne kure bia ne de wo asem ni mo ni ehunu se oba ne dibem anase odifo oni ti ne wo ha tebusia era masese mudi achi na mo hye bi enso eboa ye na de ekoso bia ma ehu
Nti agya afi na wokɔ nti yɛwɔ ha sɛdeɛ ɛbɛkɔ so bia no ama yɛahunu na ɛbɛkɔ so bia te sɛ modeɛ moyɛ nipa sɛ ne wɔ hɔ Oh, yɛ nipa bɛɛ 5. Yɛ nipa bɛɛ 5 na ɛwɔ hɔ. wakyɛ yɛ ho ano hwan Abusua no na ɛwɔ hɔ. ɔbaa no abusua Dabi. anaasɛ bɛrima no Bɛrima no abusua. ɔbaa no abusua ni hɔ Ɔbaa no abusua de yɛnhu wɔn, yɛnim wɔn nti yɛnhu wɔn. Nti wodeɛ meba. okay nti abusua ɛyɛ sɔfo yi nso yɛ ɔmo a ɔmoka ɛyɛ bɛrima no side no abusua no ho no ɔne bɛsi twam ɔma information sɛ mo kora munya mbu asɛm no kora nti afi na asɛm no kɔ afi ɔmo nya mfrɛ yɛ afi na ɔmo bɛfrɛ asɛm no nti egu so ɛbɛkɔ so bia wɔ ha bia ɛbɛbrɛ mo
nti abusuafoɔ sɛdeɛ meka kyerɛ mo no sɛ ɛyɛ aberanteɛ wɔ obi a wɔyɛ musician ɔne nanaya case no nti na yɛwɔ ha sɛ fi na woba so a ɛyɛ aberanteɛ wɔ obi a wɔyɛ musician a yɛbɔɔ no ɛyɛ alleged ɛkyerɛ sɛ ɔkɔɔ ne mpena ɛyɛ nanaya nkyɛn a ɔmo pae ne korɔmfoɔ ebu ne kun no abrɛ a na ɔbaa Kumasi sɛ ɔba bɛyɛ video clip saa case no ho na ɛnɛ yɛwɔ na case no wɔ Akropɔn na nanaya edi case no asan aba adum sɛ ɔpɛ bee nti bee no na ɔde aba ha sɛ ɔmo bee no na nka ofiri fie akɔ court na nka wɔdi asɛm no but yɛdi nka ba so last week no nso court aman bill no na mo hyɛ ne 15th sɛ yɛmra ɛyɛ adum high court a Akropɔn deɛ nso so yɛdi nka kɔ hɔ first na mo de ba 13th ɛyɛ ɛne 2 days dabi ɔmo ka saa asɛm no kokuom kɔ dɛ na ɔmo di asɛm bi wɔ inside lawyers no emienu ne judge ne tena ase na ɔmo ka sɛ dabi sɛ de nipa dɔm na si ayɛ no mpɛ sɛ bɛyɛ sɛ first one no because ɔmo hyia gidigidi a ebia na obi abɔ no obi adi ɔbaa ne bɔne nti hɔ ɛyɛ 2 weeks nti no ɛkyɛ kakra bi ne yɛhu sɛ saa ɔbaa ne mmom no kɔmo de ɔbaa ne ba na mu hu nipa dɔm ne nti ɔmo de ɔbaa no akɔhyɛ ɛyɛ police station bi a ɛwɔ hɔ na nipa ne nyinaa sɛ twi saa akɔ hɔ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yi ɔbaa ne pie na ɔmo bobɔ no wohwɛ ɛyɛ nana yaw papa ɛyɛ wɔ bi papa ɛne gyina me nkyɛn ɛne bufu yɛ paa because time na ɔmo de nana ya ɛbɛsene akɔ no ɛyɛ ɔbaa police ni no try so bɛsi ne kwan ama ɔne ne heham gidigidigidi wɔ kaa no ɛnɛ yɛwɔ ha nkɔfo bi ebusa yɛ sɛ ɛyɛ aberanteɛ na wɔka nana ya ho na yɛakye no ofiri hefa bebe na anim wohwɛ wɔ bi bla panyini nie mene ne bɛtwetwe nkɔmmɔ na wakyerɛ baabi a ofiri na mo a mohwɛ na mo hu baabi a ofiri no mo hu baabi a ofiri pɔtea yɛkye ne kan menim sɛ wɔka victims ɔmo bo no ho bi anaasɛ sɛe nti wɔpa wɔ ha ɔmo bo nkyerɛmu ne yɛhu baabi a ofiri onua ketewa na kyiri ba mienu no ɛyɛ ne nua ketewa no no ɔna tɔ me so mienu ɛne wɔ bi nti na wɔne nyinaa nnɛ te ɛyɛ ayi hɔ nana yɛ nyinaa Great Junction ya na ɛwɔ yɛ tete ɛfiri ɔma ase ɛfiri ɔma ase nti no mu na ɔno no ɛyɛ dɛ na ɔno ne kɔpie wɔ Accra sa Accra deɛ mɔmi tam ɔno tɔn na mɔmi kɔ kwan so nti wɔfa nneɛma na ɔde kɔ nkran ɛna tɛma nti asɛ ɛhɔ kɔyɛ baabi a mɔmi te ɛna ɔde ɔmo nyinaa kɔɛ nti mɛnko ana kaa me wɔ ha
sɛ busuafoɔ wanya kɔɔ kakra ha bakyɛ no ase ai obi deɛ ma no kodi nkan no me nua mo nyinaa hɔ na ɔmo wɔ me sister deɛ me di n'akyi ɔwɔ hɔ ɛna boy a ɔtɔ me so ɔno nso wɔ hɔ deɛ obi di n'akyi no ɔno wɔ ɛna na obi nso wɔ ɛna deɛ odi obi akyi nso wɔ hɔ no nti me nuanom deɛ ɔmo nyinaa wɔ akra hɔ ɛna baako wɔ akwantum anaa ai panyin na wɔ akwantum ne yɛ sister panyin ɔna yɛ nyinaa panyin na ɔbaa na ba ansa na mɛma ba ansa na ai me nua baako ɔno nso yɛfrɛ no yawo saa ɔno nso so aba ansa na nana yawo aba bebrebe bi mu na wo nua no hyɛ aseɛ sɛ ɔpɛ sɛ nka ɔto nnwom me nua no deɛ ɔhyɛ ase akyɛ saa time Agrek Junction yɛwɔ Agrek no na ɔstarte sɛ ɔyɛ saa deɛ no ɔno no ɔyɛ obi a n'ani gye ɛnwomtoɔ bɔɔbɔ rollings ne so nti asɛ yɛwurawuro no nti sɛ boys na bi ɔmo hyia wɔ hɔnom a saa ɔne ti pɛn so no deɛ ɛne wie wuro fa na wie wuro no hands ne bi twotwo no asi saa nana acrobatics ne so onim paa onim yɛ paa onim ba onyine ya na deɛ asa na ateko because as a after no na adwena akosi nwom no nko a so ball no den o na adwena akɔma nwom no nko a sɛ nwom no na isi obeye masɛm no wɔ court mo ndi nwie mo gusu a mo di sisi no tini yɛ wɔ ha but abrante na ya no sɛ wo ka sɛ wo nua no wonim sɛ na ɔne no wɔ hɔ paa na ya ne deɛ owu yɛ na me ma hu sɛ ɔne no wɔ hɔ because me nua no ɔbaa me hɔ nom bitwa 5 days kura no ɔbaa no wanka na ya ho asɛm bi anya dɛ ankyerɛ me so wanka no ho asɛm bi ankyerɛ dabi okay ba wo nua ne free Accra hɔ ne ba ne deɛ ɔka kyerɛ mo so ɔba Kumase dabi bla ɛno na megye ho a mente ase me nim kɔɔ mo no yɛ ya ama akɔla ntimi amu obi a ma ne a ɔde ba ha a wabɛhyia nkwanhyia te sɛ yi nya me hɔ a ɔba ɔfrɛ me koraa sɛ bi a agege da sɛ mɛba ɔ amfrɛ me so tie yɛte sɛ ɔno koraa na ɔmayɛ ne saa no ne yɛ nyinaa yɛda ɔto mɔmi obi a wɔyɛ nim sɛ na ne ade ɛyɛ so tuom na ɔwɔ ne Kumase tie de na ɔba Kumase na yɛbɛpa ne kɔn no kuno na nkran hɔ adeɛ na ɔpɛ sɛ owia ne nkyɛ bi ne nkran obɛnya awia na ɔba dɛm na hɔnom na ɔba bɛwia adeɛ no mene ne manager baako ɛkasa wɔkyerɛ me sɛ ɔba ne na ɔfrɛ no sɛ ɔba bɛtwa video na ɔfrɛ no nti ɔno no try sɛ ɔbɛ support no koraa wɔ ne video ne ne biribiara no nti no ɔyɛ aware sɛ ɔba ɛba bɛtwa video but onim sɛ ɔno kɔ media no so no kɔhum sɛ ɛyɛ obi ɔmabo no ɔmagye ne kra firi ne nsɛm ɛna ɔhu yɛ ti information ɔno no de ma ɛyɛ GTV fo no sɛ ɔba ne deɛ abrante ne ka kyerɛ ne sɛ bia wambɔ abusua amane de aba no de ɔka kyerɛ ne sɛ ɔba aba bitwa video clip ay bibia ne bibia bɔ na chi onim sɛ video na but baby ɔbɛda no na wahunu to no onim sɛ e bia wɔba na busua nkyɛn onim sɛ bia ɛhɔ saa na ɔkɔ information a ɛba yɛ no from ɔno no asɛm ɔno no bɛka kyerɛ me ɛwɔ GTV ɛno na meka kyerɛ wo no na yɛba ha no abrante na yɛakye na ka na yɛ ahono bebe na nim baabi ofiri ɔyɛ hwan abrante ne deɛ asɛm ne siye no sɛ na yɛ mfema mu asɛm ti madamfo baako ɔtɔn mpaboa wɔ nzema na ɛda na me kwa me ne na bo ba asɛm no dada sɛ me nia boy na ti si no sɛ anti na ya no no because mu nyinam nim no ɔyɛ young no sa saa tam yɛ kɔ club akɔgye ani am de ni di machi na ya nso nim sa me ya na kyerɛ na sa so we dancer me dancer ankasa yɛ dancer ankasa ti ntem hɔ ne me no deɛ obi a obo yɛ obi anim sa asade ɛmfa nkɔ na ya deɛ me a na me tete no la ti na wo sɛ abrante no abrante no nti me ne guy no madam fo no edidi ho aboba na no yɛ sɛ ade nya den enhyɛ me den enti
yɛ kɔɔ court kuropɔn 2 times no ɛda ɛtɔ so mmienu no a yɛkɔhyia hɔ nom no ana mehu sɛ madamfo no aba court hɔ nom mehu no bɔ ɔno deɛ wɔahume sɛ na mete anim nti ɔbaeɛ no ɔbɛtena ase a na sɛ wɔmfa asɛm na ɔsaa asɔleeɛ nti ɔsɔle kɔgyinagyina anim hɔ kakra ɔsɛ wura mu no na ɔhu sɛ mete hɔ na ɔbaa me nkyɛn na ɔse Agege ɛte sɛn nam sɛ ɛyɛ ɔsɛ wo nua no asɛm no a na wɔka no me nua baako nso so ka ho bio na ɔmɔbɔɔ no ɔso wɔ hɔ a na ɔte kɔɔ ne yam gyina pram ɔka nam sɛ saa Yɛ sɛ wo wadamfo no na ma ɔno ka sɛ onua. ai nti me boy na yɛakye no deɛ me nim sɛ madamfo ne nua ɛno no So na ma information sɛ ne nua ne ka ho bi na ɔbɔɔ no. ama ɔmakye no nam sɛ saa yo na nka nzema mo so nzema na mofiri nzema no wɔ ma ase deɛ yɛn nyinaa atwemafoɔ ma yɛdɔ yɛn ho so awo firi nzema atumi aboɔ ma ase ne yakunu Sɛ bia yɛ pai krɔmfo no onim na ɔno so kɔbɔɔ ne bi. la obi amfa ntu ne ho fo krɔmfoɔ deɛ sɛ wokɔ na ɔbɛbɔ ne bi a wode busa deɛ ɔkɔfaeɛ Ti asɛm no mu yɛ ansa. aha ti asɛm no mu yɛ a ɛwɔ sɛ ɔbɔ ne bi abɛhu ne kwan sɛ ɔbɔ no nso a wobɛhu yɛmmɔ krɔmfoɔ saa so akɔ ne yɛbu obi yɛ sɛ ɔyɛ krɔmfoɔ wodu yɛ na nso so kɔbobɔ ne bi tietia no daabi yɛnyɛ ne saa la ɛbɛyɛ koraa adwene ho because krɔmfoɔ deɛ yɛkye na police ne yɛde ne ma no wate aseɛ police ne yɛde ne ma no na afei ɔda mu a ne yɛahwehwɛ abusuafoɔ na adeɛ na ɔbɛwie ayɛ no sɛ fan ɔkɔtɔn yɛ so ɛyɛ den na abusua no abɔ abusua no ka na ɔmatua ma ɔmo ansa ne yɛyi no yɛmfa mmla nhyɛ nsɛm mmɔ krɔmfoɔ krɔmfoɔ a wadwene mu da hɔ a krɔmfoɔ a wɔno yɛakye no ayi yɛabo no firi ayi ahomakye 2 am 2:10 am saa ma adeɛ akye a boxer shot na hyɛ no ne nan sisi fam saa de ne nneɛma aka na ho Ne nneɛma de ɔde firi abɔntere bɛɛ fie o. la ne nneɛma a ɔde firi nkran baeɛ nneɛma no nneɛma ekolak ma firi asɔ me ma mpaboa firi asɔ me ma ne organ ne laptop ɔde yɛ ne music ne wires na aka no ho a ɔba Na krɔmfo bɛwia deɛ ɔtumi de nneɛma ɔde bɛtwa saa nneɛma no nyinaa de ka ho ba obi fie bɛwia deɛ. ɛkyerɛ sɛ ɔba bɛtwa ne video no ɛna me nso ɔbaeɛ obɛdii 5 days ɔma ɔbɛyɛ ɔyɛ interview wɔ Fox FM ɛna sɛ Kesben nti mɛmɛ ka kyerɛ sɛ nanamɔ no a wɔretu no nkran akwantuo no ɛbɛyɛ a ɛdan baako wɔ Kumase ɔmɛtena mu na nkran no ɔkɔ nkran a ɔwɔ baabi bɛsi ɔbɛ Kumase nso a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nanamɔ no ɛneɛ sɛ month anaa sɛ 2 months bi na ɔbɛkɔ koraa no a ɛyɛ normal ɛma ɔno nso tie ma so pam nti memetii ne wusi na ɛma wanam sɛ akɔho ne nneɛma no na mehu ne sɛ ɛyɛ asɛm na mene ne ka yɛ na ahwɛ a kwayɛ ahoboa sɛ ebi ase ne video no obɛtwo sɛ den owie a ɔbɛba me hɔ ne sɛ wohwɛ nneɛma no deɛ wohunu sɛ ɔtwa video no yankɔyɛ na sɛ nkɔ bɛstay Kumase kakra. bɛstay ana adwene sɛ nkɔ bɛstay ankasa kɔ ɔhwɛ a ne multi way decoder ne nyinaa ɔtu ka ho da mekɔ police station a first day ne yɛkɔhwɛ multi decoder ne nyinaa ɔtu Ɛyɛ ne Accra Morton decoder ne ade na aka nneɛma no ho. ne nyinaa ka ho nti me nua deɛ nkɔ ɔba asetena nkɔ ɔbɛba me nkyɛn Sɛ ɔkasa yɛ deɛ ne sɛ asɛm a ɔmoka sɛ ɔba no kyɛ ne sɛ ne kura bom sa. bla ɛyɛ turodo bɛma deɛ obiaa asɛm yɛ nso bɛtumi ato obiaa bɛma deɛ yɛnim yɛne mmaa yi boys girls obi wɔ ha otumi yɛ saa ahyɛ no bɛslam ofie baako bi yɛ so ɔhu obi wɔ koraa no na akɔ out akyɛ ba ofili sɛ wobɛba ne fie obi wɔ koraa obɛnya a ɔpɛ sɛ woda ne nkyɛn ma adeɛ ɛdɛn ɛkye nti ɛno deɛ ɛsi daa nyɛ asɛm foforɔ afe na aba so ɛsi daa information anya no ground sisi a ne sɛ ɛyɛ bɛrima no a ɔka no ho no ɔmɛgya no ɛbɛboa mo saa. Ba deɛ yɛwɔ ha yɛdi kan aka yɛ
na ahyia nti no deɛ ɔmbɛma ne baabi a ɛde wɔ ha yɛ twɛn yɛne problem sɛ ne aban asɛm na ɔsɛ baabi a adu no ɔmu deserve sɛ bi a ɛbɛma ɔmu bɛ ne bi ɔma tena fie na ɔma akɔ aba yɛne problem yɛde yɛwɔ ha deɛ aban bɛka biara no yɛwɔ ha yɛne problem because bɛrima no wasɛm a wokan deɛ victim no kɔma ne bɛ a sɛ nkɔ ne obi a ɔbobɔ obi deɛ kɛfa baabi no kɛ ɛtɔ asom kakra na ɔbaa no deɛ anaa sɛneɛ bɛkura nam ɔbaa no so na ma bɛrima no bɛbɔɔ ne bie nti no ɛyɛ yi kakra nkyɛn ɔbaa no deɛ no nam ɔbaa no so na ma bɛrima no bɛbɔɔ ne bie kum na bɛrima no nso so ɔyɛ dɛn ɔno nso waku nipa nti ɔmu nyinaa tumi deɛ ɔmu nyinaa nkɔ so ɔmo twirim ɔmo yɛ nu na ɔsɛ nkɔmo twene ah bla ɔwɔ ka ho na wei na pie wei na girl no na ɔbaa no hɔ asew no na pie kurɔmfoɔ ɛna wɔn nso teeɛ ɛna wɔn amusamu na ɔbɛbɔɔ ne bi ɛma ne de kɔ owuo mu ebi koraa na ebi koraa ɔna abɔ ne kɛse ma ɔno koraa owuyɛ okay ɔmo nyamba out but yɛ kɔ asɛm bɛ na abɛka kyɛ IGP ne abukyerefo no mo hwɛ mo last words abɛka kyɛ ɔmo ɛde yɛbɛka kyɛ ɔmo ano sɛ yɛsrɛ ɔmo a ahwɛfoɔ ɔmo hwɛ yɛbɛdi kan da mo nyinaa mo ase mo a mo support yɛn na menhyira mo nyinaa biribi a obiara ahwere wɔ yɛn ho biara na menhyira mo paa na afei yɛbɛsrɛ no sɛ yɛde atɛntene na yɛhia ma yɛn nua no nti mo adaworoma mmoa a mowɔ de boa yɛ biara mo mee namba no na yɛwɔ a bɛka abɛkyekye sɛm nyinaa no mo adaworoma na gya moaboa no saa na mesrɛ mo a mofrɛ nso so a maame no mo ne ne kasa ma ne sɛ adi awerɛhoɔ no sɛ wobɛka awerɛhosɛm a memfrɛ no meda mo ase number no mɛsɛ sɛ to boas ne fa number no ma ne papa frɛ no number no mame number no yɛ 0243 933 780 sɛ aka bi 0243 933 780 ɛna ɛdin a bɛba yɛ Christian Apia ɛna me nso me deɛ no yɛ 0243 48 8051 ɛdin no yɛ Sylvester Apia sɛ abusuafoɔ sɛdeɛ na mesi ka no obi nti ne yɛwɔ ha ɔmo nya mpiem bae na sɛdeɛ wotie onua panyin si ka na asɛ no mu kyerɛ mu na ɔde ama wo no nti egu so wɔ ha de bɛsie bia na de bɛbrɛ mu